ya live program e was Sompa Nkomo asenom na enye fedi agoro yesefo ani monya beta etre ene eye bosomi miensa ne de toso enso e won fimpi mienu ene aduonu enan mu okropon na ya de no te no enche kra ye begemu e de ama mesa na so no mi amet na etre ya Timia frama brewetia mejo osododo enne sofo wabeka me ho e wo studio B hase no menche ye nyina ye besane aba ho na yetimi abehwe dwumede na manatimi aye mpompon so na sofo enne nyemse oyuansi anwansa besi enne mehwa mesa ho fade se do ram se abrewetia de mamentina fitie mu na me menhwe akire wa hase sen enne dwumede no si ho no Ablotia onyankopon basa ya don hirawo and the voice ya odi akasa matiefo nyina and wo fa ho and in fact Ablotia to but my Ablotia o dabi and dem an and dem ka che wiase nyina se o ya ketesia kasasa na o dabi ya Ablotia ya gitum nyen kata kwa na me duko amechi mu ana nemu de wo ye wo sia fa ho no my kwa na Ablotia style but say ya na mpacha obi edi madanse kan te say ya na nemu ho ye fa na Ablotia nyankopon hirawo ye dwumadie no jebu aja anya babidru onyankopon dawro ma ye maame amesa dazo papa bi judge papa bi a ye nenam na ye start ye no woni tua dwumadie de course wo enra ye the thanksgiving at the brave ya sing na ama say enipa ewo yimu ene dey so wo hwe atwetwuro ani abrempon a o maba ye maame nom ya hima ye hene a o mo fu techiman o maba bedru na nanam atrankonya o mo nyina ba bedru kama dwumadie ne koso ye wadi fo kasa osofo ba kompera sempa ye sofo a na bodje se fita na o manhene eye program kase ahomachen Friday bia no yakopon chade o ba bedru osofo ba wu asoso enam kwamu onso ba enche o ba bedru asofo kasa ba bedru nana ochire panyini nana bafo ochire panyini so enam kwamu a oba na said ye maamenom atrase Abrotia Sarakoba so babedru Sompa Nkomo Sarakoba babedru ana ye maame magam ana make ana magam heke wadawroma ono so odani monyam ababeta akiri na wo hwe ye nwia omuna samoa eso so odani monyam ababeta akiri sase ofoso bema in fact brantie me panasem ye bibie ni odin hu wem ene wagye mic oso di for tenase eduru ba bi say ye field papa ye chiamo nyakopon hyamo ne kriw ni nyina no kwantabusa so ne namu free ha cameraman fo nyina ne namu a wotum se dwumade ne ekoyi papa ye papa Jeff your manager obi agina konya na great powerful man great man because oro so de ne monyama ba betrase na etitru ni abrefo eba na dwumade na abrochefo nyina ye damase Mike antibaki arama broni lawyer amponsa ye nuanom nyina la atines ane mo yentima mom din Syria sister Syria mo nyina damase Ghana fo amudi anim Ghana fo mo hwe TikTok fo Facebook fo nyina no ye damu nyina se samode odo ne koro yeso ne yen akabom ane yedi ye maame mama efe oba pa ni munyamfo insha FM wonam kwamu a be fruso ye ne yese wo duru so run about oba pa onyankopon de na ba be kayensa maame sabe wo ye adwuma na che yemfa asarutumfa mom nyina eti obrotia min sanfa mo na bibi wona obusamia neje wakoda masomu yi pa medase bibi meda wase Hasenum na ashamase but ye pie dia mpacho mitumi ho so kana amafo enunti na haso no se de ne die kasem ma odini oh mami unim se odi fom wo ahobrase ya fa ahobrase ene die kwan so empeja nchia kese informata one media company penyi kwantrefo ya wasaya kofari by Dr. Blizzard Foster penyi pa babia wo bia ya da wase wadumuti nene wahini ni amesa adazo of mami plemeni wone ne dom wo mu hu de ye hu ema amansa nyina so eni di akire na yewra Robert senye doy
one also a general manager at one media company. Wadoso mimo wadoso na ya na etsena adwom. Odo papa yedamo ase papa ye. O man hine ya edubuache. Your mind the morning. Apenyi pa wo so yeda wase. Mr. Jeffrey wadoso e kampanyi fo no ho yedamo ase papa ye. Accountant eta etre ena afe edom dodo na ena wonom so eboente no. Omuno asamwa bema ena afe yewra asante yeboa Benedict wono any news edit ampanyifo nyina yadam wase Bishop Atapoku ena afe akomia ena miakasa me brother Lutz the King ena ye wonbo maka nyina ye beka ye ho ye friend simple di Maria miakasa me brother omu nyina aka oh David di Maria mu ye Oko Libya memo obedi. Mpacho oko European countries no so e be medin. But Libya for so powerful. Mpacho nye Libya there. Wo mutimi fo mu. E dey say Di Maria. Di Maria. Oyoba. Fancy. Abroad oyoba. Ewusia na chese osofo Paul Kwabra na kan ye. Enne se dem sika na 19 ni ahwetwe ro no mo badwumadie nase. Na mama efe oba panyin oba ya wotena dwemu a na akoma to yam ye ne na dom ne nkyerɛkyerɛ ma pente no onyankopɔn ama yɛn so yɛdi na nam wachi kakran amese nei obeso mu no no so anya 1 year wo celebrate ahye ehwo fente no mama efe ye friend lady counselor efe amano enhwa fm na wo ebusia so abedred nchia kese mana kwa papa sanso na sisters omu free tachiman eba ye nyina so no ye ma wonu makwa ba salakoba Sompa hema ya mo akwa ba Margaret magam heke ye ne na ye opposite ono so aba e wodwumedie na se brese fatem no wonu mama ba nyina do mu di betudwa na yetimi amamansen ho mu afen na woti yenka aya Sompa TV and Sompa 93.1 FM na dwumedie no eye Sompa Nkomo ne amesa etidwomu ankasa na owo studio A mimi wo studio B hasenom ya live program ewo yanim hasenom nti ogina fom ho a enche kura ye beto ede amano na oba panyin so etimi asodwumedie no mu ewo studio A ho abusia Minister BJ Abrantie manager ne ho se onwade na nkamenwale ya nkamewade na me de asi so fo nti ase apacho ye oye fan boy me pa cho ne ho so da bia wo ye wo de wo ye na me wiase me wura ho said ne and be so you program no mo da bia bro tonka say ye abatia o di fo pokobra me Papa we abranto no fasere me. Ema tuntum de ka me kwa ba bia man ka me nwale biem. Jesus Christ. Amaka ma de asi. Abrotia. Na me chia wo na ye bo asi ama ba bia. Na abrotia wo dawro ma chief imam swame. Chief imam. One so eba. Okay. Na me no kase ya shake. Okay. I one so aba bedru. Okay. And now edwom hima. Okay, swame edwom hima. And ye nyan ntia no pan say commander oda swame. Aha one so na dawro ma. Oye se wantimi amakwa na obetu nipa ama oya mia mikunu oh okay ye resiama commander supo siama yo yadana se enti eya no mam ya so ate ye kwa mesa ho na ye jemu e de aman minister akwaba ya de na wisi so person ojo so ya na me sinka me nwale ya enti ma wale amo o ma meneme ai se bibia boko de be se cho obi nsunu mu that's right aha kwabra osi if you do come adwuma enadwuma die no se na se o hwe animu se ne ma besi akwa wo na eja why chief producer ntino akwabena uni baby akoye ti ekaka ne na besi minister ai nyame adom eniema gugu na kwam kama adofo eba ama eniema ayefe amanfo akyere dosronko e de akyere Sompa 93.1 FM ene Sompa TV titiro Sompa Nkomo nipa amye hu se omodoye na afini a ye baaye no enipa atayechi kumaseman Ghana man ene wiaseman aboye chidom amadwumadie ayefe sronko wo hwe sede yesi animu ho nipa abane omo ho ahofa sronko a omo de abeta dwumadie na chi a
enya asem ketwa na ene de me maame minim se misa brefa o san be ye ne ho ade foforo de a enya asem ketwa se de kentesi die him ewo ase ho no ne makeup a me maame atwi no enya asem ketwa ene fidue mu ayede papa na chese o hwa ase ho nso ayefe enti yeda adofo nyina ase obi bia o meka yensa no ye hwemo me hu se yen TikTok for no send a message say yes mo share your videos TikTok obi say Kenny Akosiaba Kojo Kenny chess ni mu de omo kra do ma be duru hadada ebi mu si mu nra free akra eno maba kan yensa ha enti dwumadie no se de course no de enye dwumadie ketwa kra enti se adofo ofie na mo hwe ne a ye ka mo se enne 7th March enne ye Sompa Nkomo ye shase 1 year mekai yebe shedwumadie na se nyankopon hira o man hene ye odubu achi ye wo nipa bi mu a behind the scenes no o mo fra yen etu yemfo direction mo de bemma mekai 6 March that was last year anajube 10 o'clock na o man hena fra me IB where are you now so boss I'm on my way home. I say, are you set, Mr. Boss? I'm set. Was are you done with your stories, Mr. Boss? I'm done with my stories. Until sometimes you must be say yeah, Juma, you want penny for to Robia, or Mutayechi, or Penny Jeff, Nyankopon Shirano, Dr. Blessed Foster, past administration, Nyankopon Enshira Munina, because a castle Banco Monoa, Ebia, Minister IBJ, and Yerano, Yehuno, you want penny phobia or more etayechi, and net Jumediano. A peja a duni pompons until everywhere obusa me a niema eguna kwam kama bibia ekoso kama ye danya me ase abusia fe na wote yenka bomodia na efa wo ho ebeka ye ho se be ya niema nyina no ebetimi akọ enkante no enche ye betie ye story na ye hu se de niema besi akọ etwe so for mami premeni ebesom wase ho na wono so etimi ede de ekoso ho nyina no abrane so for mami ne ho ayefe papa yen ka no krenche ne damfo ene ne ho ayefe ni kente no so efe ni makeup no so aye kama ene wadi baabia me hu no wo Facebook no so nti bomode how de wantimi ama Facebook no wo ho bia na wo ye adwuma no an Saudi atom Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 Sompa TV Ghana na Sompa 93.1 so na YouTube no so Sompa TV TikTok Twitter Instagram and afa link in social media handles and applications no ni nyina so ye adwuma wo ho Sompa TV ana se Sompa FM bo hyemu a na enne wahu ye de agraba se system no sans spinning machines ni so gu ho we ya de ampacho ya nko hand ba ko bia we ya dan so mu ye nso nti aya abo akọ 20 yen sanko senso be na won kan fu mi o me ba na ne won to bo ase t-shirt no ho asem na me beka t-shirt ne fata na ne said wo so waside we na jacket na sia amia no and now no ma me sa mo di babia na what to say tisi me ama me so me ho ye fampa na ahema fo ya won mo fra chichi ni pinche ye abanyina so ye ma won mo akwaba so no kon na ye na won mo ase na nanu ahema bi no mo won mo fri ni titu ene bunu east matam ne mo ene crop pot chimai aba betai a message ho na na mesa wodi ni djuma wo hye ni djuma di ase no ehwa na watena bobra wo ho ache ya che se na nanom de na wonum eni ne ho agro wo gya wonum ho no na akwa ya re ho sem de ama wonum so no na nanom enjai a message die da biara da wono so enjai o machi die nte no abribia o motonsa e de fra mesa ne nan ebo ne to a mesa so kwo program bia na se wo hia mo aso so no otonsa e de fra na nanom atempa na nanom so aduru ho wonom afoma ho fade no ama na ye fegana month ene ye wo mente no kente edi ahim e wa ha senom ebusia yenkwa na yenkwa tie ye first story na yen hwebra amesa tena se no said ye ne masiko ye ne ba yes form akọ eye amesa ho na yakohwe program ne said ye esi ekrabusia yenkwa mra sese mama den to aso no mu no
Oye wasede se bema. Be ma said se bema. Nti ehonu na me tu kwa adwuma na ye no me tu kwa. Adwuma na timi ba mfumu so. Na me tu kwa. Nti me kwa na me sa ba na me kwa mi jawuska. Se me tu kwa adwuma nti me Ya ne say. Oh, sabe na check mama, I check. Nti unkai. Nti me kasa me enye na asem. Nti akwa kwa 11 years. Ayo. Nti me ba no na wonti baby a wo da so tini biem. No watu. Na do kokodi say. Oh, e check akra. Yo. Be fanse be 6 months ana se. Hey. Yeduma na to da bia sa na tie. Yo. Nti me ba na woni ho. Na o contact so no wasesa contact no. Na ne kwan be na me fa so a me hu no. Ti bikobi se bisa sa baby na awo no. Na mo chem so. Watu na wo so wo kɔ kofie gye side ho. Akɔpɛ ɛhɔ no baby a de atena. I be Hwana me ma yesa nte dia. Ni ne number ndi me kwa ko check won ma ahwe. Unko kentampo da. Lucky me ko duru wona na ne ba be ma. So for my meta de bibira me pa. Kentampo ba yire kofie no so che tachi ma de no. Na u kire mu san. Na me kire mu se so for ma me otu nsu aso obezan we hu ana. O pa sa maka o. Edwuma no tina ma me koye de ekokra mu mba ya so so afiri ho ene se me ba ya me ba be hwe wonya me nta de mbeduru adesmo so de ayere e de abatu nya me de ayere abai na yesa ka e ho ye de ebo Musa ka wade ni so mu. I me sa na me ka no mama ene ye nyina da me da du wa dance ya Na no da no ne dai. oh mama Ha? me ne dai O ma no dance. Na makwa no tum. Sada no eleji ti u ma mi ame no kasa da no because awade no net se de aguo wo ba ya akoda ye no wo sa ne dai eleji wo sa ne dai nana ma buade wa ewuraba eleji wo ko ye wo ne dai oh se me da ti mi busa no ko che bibia betimi esi wonim de esi akire wo ne dai me ne dai se me da me koye no wo ye aduan and na me say wo ne dai me ne dai Uran so say me de ade bibia me busa no de adaru ma me dimi kire ran so do ai koye mba che won to me kire Royal King Sabre omo ababedu omo de omo ni monyam ebeta dwumadie we yachi ena kropo batisim abra kropo casting station sa omo vice chairman Mr. Kokubonsu ono so de ni monyam abeta dwumadie yachi asama wo kan na pusu so for mame apusu no so won trans sa so for na eba boko wuji hudi a na wabadwom ai abra no so for mame ketra no metro ba ko pe Pepe. Hey! Boko. Adie mo do no. Sa. Abra no so for ma me be dia. I be dem mo mra, poku abradom. Boko. Ya dress of ma me otonsu. Ah, ya ma me sala ko bani ha na. Ami so wo mai. Salako bani hana. Ma me bra be yi djoma be yi boko. Okay. Yes sure. Ya ma me no mama ba nyina nso mama kwaba. E no batampa nya me nsira mo mama kwaba. Sa abena boko twa na se. Se otu ani hwe odifo Paul atia. Apostle John Kwaku Bewua. Apostle John Kwaku Bewua. Faith Bible Prayer Ministry. Apostle Adua. Papa, praise God. Odinani monyam adwumadi yachi kama pa. Sa, mama ya bra boko. Apostle Transe boko. Mama ya Grace bra. Boko ya muntu aso. Na eko. Na no bo masters wie sa no fan to them. Boko. Kais. Go for you nua bai. Aye. Boko. Neko. Neba. Odi for the ho agime de wagu agoro no. Boko.
Sarakoba wadaro ma me pese bi hu na ase pa ma me Sarakoba enya nta de papa nko na woton da bi yesa asaso ni masapa sa kais ori fo ta ba to do me pele sa bra ni mu sa na ho bra wani me pele sa mi ori yin boko na mun cha o ma de na for na wonim baby Sabre Sheikh Ahmed Badawi yeah municipal imam wasi dwumadie bi wɔ n'anim ɛno ti akwansere mu a mo ya papa Allah sumde nkan Allah sumde nkan sese ya beto nsanfrɛ ya maame enti muncha mona ya muncha ho made ketefo ni sisu sa muncha ho made na nyefe anakɔ fole me boa sɔfo maame na aba no boko hwɛ boko muncha ho made ketefo no me ji omu di papa boko yere ho tais boko na Lavlina no fine apokua de azonto Lavlina no fine o de ya azonto na wo akosa je wa de me nka no hwe ye be sia o kase ebo dem ho boko na afei na waka ye ho a yada wase ma wakwaba yada wase ma wakwaba ya papa imam e de akwansra tato opreko ko fero nya sa ai wa tsere kwai sa pepe wa fu dos ma wo ye ni nyina sa enti dwumadie no obi a wo hwe ye sesi a no foriso hefa no wo hwe ye wo se obi hwe ye sesi a wo hwe ye e wo he o hwe o Sompa TV that's right Sompa 93.1 obati enka wo Sompa Nkranza that's right ani sunya ni nyina yes ni nyina ye dia sa Tarawan TV ye dia sa ye nenam kwa mu ba de ye nka kra sa enti sa pepe na tie obati me asan hwe bi e wo Facebook live sa pepe na tie ye hwe ani mu sa ye nuanom samtwerefo ya to nsafre omo so edi won ani monyam beba beta adwumadie ya chi na aye kama ye maame efe wato ye nkra se kwabena ka wakoma to ye maduru ha wie enti ye maame efe mama efe of Insira 104.5 FM onam kwamu eba na ye twɛn mama efe kakra sa kwabena enipa hu hia okay eni ti Swahili beka cho se Malima Hakotani Bedadamu Ekutana mountains do not meet but people do yes enuti na ye nuanom central for ye twa wo kakra okay efiri se wo mo na ya wampam jene wo mo den sam no beko na atoa pete Sompa Nkomo at 1 na ahyeta wiase afa na nyina enuti ne sayo no nti no ye nuanom a wo mo woni say no spinning machine for no omo fa gospel bin tataase na ye fa entwen wo manfo our Facebook live sabe pepe enete ye hwe ni mu sa ye nuanom samtwerefo ya to nsafre omo so edi won ani monyam beba beta adwumadie ya chi na akomemo obi wo ha o hwe ni so kwara so ni abres sane kubeni mo basa sadi am kwara si ye kubeni ho adwuma no tumi sampa ofiri mi je na abeduru kro yim wo hia agorokora wo pase wa makumasi abedi agoro che bro se de wo si ye kubeni ho adwuma no a wo tumi sa bi je e ba ha kwa wa wo hia agorokora so me ya ho ri ya you pro mo ko da pro you o wa ni abre de sa de tie rade ba ya adwuma sa ohwe ni so yakopon de ohwe akomemo obi wo ha ohwe ni so kwara so ni apre sane kubeni mo basa sa de kwara ni si ye kubeni ho adwuma no tumi sampa okay thank you sir kaze yes sir eya da ya botaya nti ayehia ha no sofo maame de beba na nyoma ye beche no so na woni sei no uni madekoro de nyoma ye beche amazukufo nkoda no uni madekoro de ya abefo mo asetam abefo mo asetam amonsen ana de minimu nie abefo mo asetam yes for no so edi bibae yes ya kama pa odo na wo de asem na me hira wo
Enti we are live. Said ye catch the one. Sompa Nkomo at 1. Yada mo nyina mo ase. Yɛbɛgye w'ani, yɛbɛka wɔn nsɛm. Asɛm no sɛdeɛ ɛteɛ no yɛbɛka. Yɛnsisi obi. Obi bu obi kwase a. Obi gye obi agyapadeɛ. Ono obi nɛte wasisiw. Ɔbaa na boa bɛrima no ma yɛ agyapadeɛ. Bɛrima no agya no ho akɔwa ɔbaa foforɔ. Ɔde no akɔ sɛhwe no ho a. Ɔma akɔyɛ afuom akoko n'aba. Wapam ɔbaa no. Ama wakɔfa ɔbaa foforɔ. Ɛna abɛtena awareɛ n'aseɛ. Ne nyinaa no ne yɛse. Fa ho asɛm bra. Sompa Nkomo. Na ɛyɛ bola. Na sɔfo maame piremani ɛne n'abedwafoɔ. Awia dɔnko pɛpɛpɛpɛ mu nsi nkonnwa ɛwɔ Sompa TV no so. Sompa 93.1 FM. And after so Sompa 90.7 Bono Epoya Fem Kranza Tachiman and in Potamo Jumadia ye Wamonso Ekuremu Ewoho Enti Sabre Botayentia Yenina ye Chesia Waha Na wa utifia wa utike mu a wohwe bi na wotie bie de entia ye Chesia Waha de entia ye ton sa frɛ na nanom atena nkonnwa ya efri Tachiman and one Potamo de entia ye ton sa frɛ Mount Carmel Wesley Girls Ene ye nuanoma school for ya eka ho a eba ye Wesley Girls de ente ye to nsa e de frɛ won no ya nkasa ye nuaba sofo maame premani ya na eye mahoho aho a se wo gire edwamu na ukunu eta wachi the bola onka kora wo beka onka sakora wo beka sa the bola eye bola sofo maame mo fa nwom gye ne tata kakra ma ye boko ebere sofo maame premani obe sorry ye papa odifo papa ya wo ban so papa ya ma wakwaba enti okay apostle minka oye panel member ewo Enshira FM okay mama efe jumadie no so Enshira 104.5 FM apostle minka ono nso ekyere na twen atwemamponua ewo ha atwemamponua Enshia wo mo Enshira mo papa mmetra sema yen Bema 10 gramo a ema mi nu di na chi na se sika wo ho pa amoma kwa ba motima tena se sabe pepe buzi su na gina camera na chi a o ka bibia the caption obo yi bia frem sese a de wo hia na o de beka ho famna na de America wo person wo de wa so be ko ho na wa tie de America na ha me pa o me say so for ma me de ya botaye tie wa ha o de beba to dwa ade na o person wo che no afre no oba kire se de o mbesi yusu no na o munim yusu dada eno de omunim dada omunim say o say adisuafo ne ba na kyerɛkyerɛfo ka ho na ka me pese o muna samu abɛkyerɛ but eno de omro de o kyerɛ a wan hwe ye be block ye I was say I say butterfly omro de o kyerɛ a be block ye enti sabre yi yemfa adwom ento fom bɔkɔ emfa ma sofo maame premani okay sa pepe bra eyebola sofo maame premani wadawroma be ye ne sa pepe sa the urade mo a sa o shebi na watie bi o tika bu na wo twam Sompa TV fudie e bia o te Sompa TV eni go hade yegyina yi o tika bu na wo twam a ye da wasata Annivesary eye bola your words are true, you never lie. Whatever you say shall come. Every other voice. Ebola. Every other voice.
Radio Sompa Nkomo Atumo. Akontawa, Yabi Israel, a Jabri Panono. Mami Premani, the Mokani, Panono. The city Famukra. Akontabi City Famukra. Panono, Mamma Yabi Israel. Mamma Yabi Israel. Sikabia, Mamma Baby Sama. I had 3 years of crab, I was sound. Mammy. About what he had. Amesa Ebola Yamin Srao Abusia Yenua Bass of Mammy Premier in a Jumadia ya 2 days Sompa Nkomo no Empempi ya can you see don't pepe Onona eti egwemu na odi Jumadie no ebreo Jumadia wa 2 days Sompa Nkomo onua enie ebia TV so na uhu no da onie ya kasa yensre a obema wasre yemfa ne edi nya adwuma ene edi wom yenka fie nyansa suku nyansa ni nyina nsoso wom ni nyina so oyema ne yefe ya ka asam no ma ne si pepepepe yensisi obi bola ekwa da wani ma yo kwabra da se ojontofo ni said this is the day the Lord has made and then the da onyame aye ye da radia se na ye hye na nimonyam na na wuti adwamu na nan kansa agima mesre wani die kasa kakra woni watena nkondwa ebusuafo enyina yesia mu sukufo eni ntiri ne yaku atwotwo wuro ye papa no masofo yadamase se eneda pon maba na yenyina ye bom ase erade animonyam na obi beka se ni ayeye botaye no ane sei afini pepepe ya Sompa TV ya Katara 1 Media Sompa 90.7 Nkransa Sompa 93.1 Kumase Sompa 98.9 Sunyane yenyina yeye busua baako afini pepepe ena management dada na ewo ho ya yewura Dr. Blessed Foster wono na dwumadie yi adwumakuo nyina esini na aso se dwumadie se kwasiebuo adoso enti radio say ye titi nipa ye kyerɛkyerɛ ye gi yani no ɛdeɛ ne yɛbɛyɛ a enso yɛbɛtumi de aboa wɔn a botop kase me bɛka so me yɛ vulnerable nunti ye se de dwumadie bi bɛba ye friend is Sompa Nkomo na empanifo yi nyame mu gidie na wɔn de dwumadie no ɛhyɛ me nsa no kwasɛm na enyemre sanse na bi wɔ mu dada wo yɛ te sɛ yɛ maame efe lady counselor efe amano ente bi oba be pie wa ha obra wo ye bi wo nsira yɛ maame na wo yerepa mama lady anom akɔ kakran adofo mu a papa no masofo afutu ene ye dia ba bedru ba bia ene yedri ti ye se ya fidi day yakoye community radio janso ade ene ye betumi di aboa na ye begigi amoase eye sanitary pad e di aboa 3 girls schools e wo Ghana Mount Carmel girls Techimai
St. Louis and a Wesley girls. Ye bohu dawro adofo so ye yadom. Ah ene ye bedane sa achede ni nyina e de ama wo. But I ne say Jumedia Tarawan Media Dr. Blessed Foster on an penny for the chairman, sir. Mene mabuafo baby I yapim so Blessed Foster on an penny for the chairman, sir. Mene mabuafo baby I yapim so akodro na sakodanya fiba akwa ware a na wonante ti Sompa Nkomo yedi afi ni ye twa mu no ye nye biem ye kwayanim ewo ahoden mu ye kwayanim ewo nkunudie mu na ye nko aye ntimi agire mu nyina mo boa ye matene tene mompaibo eni mofutu eni ye de besa na me kan say ya na me fa kwanyan ye papa no mo asofo a magina ya chi edi amaye eni mo amobọ mpa aye mpo ayenim Prophet Edward ofi menu papa yi osiadazo oyini yero show no kopa papa onyami onshira me district minister Reverend Facia mai ye be Sompa Nkomo ano won na obebọ mpaye e ma ye onyami enshira no Apostle General Moses say from day one the timai no nimi Nantia bepim sabre ono so wa ha onyame hira no afei prophet amova entry Henry tetima twimi akwase baby obia onyame hira no mama efe amano mama 1 hira lady counselor sania ma kire me so ana me frɛ na so ohini ni adwuma na ye de ahye wonsa no se woni se ye wo fra onyame afrɛ wo de a de beba bia ye kom na de wo frɛ wo no wo bɛko ama wo mama efe baby a wo bia onyame hira wo apostle menka ono se pana member na me ka na magya hwan ɔse ade ye kumfi ame yo ɔtɔso nai bonancha mpem duadu akwahene akan mu nyina pia sie ɔyeko adu ampofo anchi ɔfia kwese na wonom tano anafo techima hene woni watena nkonwa nananom nyame hira wo techima awade ne me be so munyi me maida da bia mu di machi niemeye bia mu di machi onyame hira mo eneye techima market day nanso magibre asebre aba beta machia na de me kan nyina ne se onyame onhira mo no ma ne mu ye nyina so enye yie na me wia difo mebu kotodwe na makasa miura Clement abre fire boa ebra ye ka kire me say wohini ni program ben na wobetimi aye me kobo mi ko amane ye ene wode to krata so edi Sompa Nkomo miku Clement abrefa na de to so wonderful answara Presbyterian prayer camp ewo ekropon miku kwakire kwombo mpaye se dwumedie kase edi semi sei onyame hunu memobo etoda bi na me ye na eboro so a me kwa osi ama ye nya botre na ye nipa ho adwuma mira Clement abrefa onyame hiraw onyame ma kwatete onyame ma wanwode onyame ma wodo emema pimpim na wo wiase na wo de wodamu fua sanse de wo peye no emema pimpim wo mutumi nye mira awiei onyame
onyame nhyira wo nhyira wo amen ti aka ne sei no na me panel members me producer IBJ nyame nhyira wo minister adwuma no ni mu ayeye nyeye tada bia na me bro na me to achew na so ni mu maame ti na waye kom me se champon na mam se wa ba bia wo bia chia papa ma Mary ba ya chia wo onyame nhyira mo opipie nam ne so mira o ma ya wadubu ache o mpa ba di kan ya boy bra ya waye adwuma onyame nhyira wo obi nam ne so ya sponsors mo boy mudi musika bebo mo niama ho dawro ye dwumadie so onyame nhyira wo bibia meda wo bibia si yeah ya monsem oh bouncem wodi for microphone bra anya wo dia why fabra na wo dia wasan kan wo ho biem bo mmonsem ade ba ko na masua ade afiri menua ba kasai mu kire se enipa se wo ho na wo asase so a eya nyankaye kasa na hyase nyina ko wie se enam niema ba ko mienu miensa bi so enenne Sompa Nkomo aye Sompa Nkomo masua bibi de afiri ne kasai mu se baabi a wo hyase no ema wo wure mfi enipa a wo hyase a wo boa omoboa wo nso no ema wo wure mfi wo mo enipa se wutimi nya bibia wa asase so a wo de ye nyanka ye se obi aboa wo hwedin a wo bobɔ ne ensam a waka ne nyinaa kosi a eya asam kese pa challenge kese pa na watro de amaye no efia ye wom adwuma ye wom obi aboa wo obi aso wonsa ye bibi de amawo ene nyame adom wa pagya wo wo efi nipa no enye suban papa wo ho a ye nyanka ye e wa setena mu so for mame nyame nhyira me pese ye besere yensa mo nsema ne biom ne kasa no obi a otie kasa ne bia hunu se wa kasa sa de wo so oba kasa hwehwe ne din na menim se bia na no befom wo baabi so se da yi ni kuru ene atena nkonwa no obi wo ho no mu a okopie kuro bi so na aware na de ne kopie ho a edin a obegya no saa ekuro no so no eya na obi akura mpese oba no saa oba no kuro mu ba ba ekura ba kuro mu ho efi se din a wabegya no ho no nye din papa na so so tie ne nkasa ye mu wo se atena nkonwa so no mu e wo mu saa aware na de ne ko tachi man de na nan mo atena nkonwa mo me nyina mo nsema na nan mo atena nkonwa ye mo nsema wo mo ena fom sa wo bekọ ba bi na atena nkonwa beje watum ena fom sa omo na asase ye omo dia asase na tifi na nafo na puoye ene na toye omo na ye omo dia omo pa omo tima ka se ye mpa wo krom ho wo be fa obi biada wo beba bia no ema no ya momyehwe na yenkai no dwumadie die se odi wani munyam betachiri na ya nhyada enhu ambo ya na enhyada enso ani omanfo ebete Sompa Nkomo at 1 abia na advert ni die atwaguo no na ewo se omampani abedechie Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ene honam pani Samira Bawumia na wose wobadwuma edi asa na sabia ku sabia nyado maame no sade ne dwumadie esitie no baabi a aduro no mo bo aprobo sade be ya nikunu ebetumi abefa Ghana konwa no enura kura kakra efrise ye monsem no sabe na efam bi baabi no Samira na aba no sabe pepe oyo Samira anye fa baabi Samira na aba no enti na ye fa ma ye maame kura kwa aba dase enti moma ye nyom school fees o enyum bi emu ohwam bia boy nyom school fees boy nyom kakra yanka semu ha be se mfinhia be dunum nie
Now I say last week no about 3 days pepe o say sa how na eduro no kura nu ba bia so wa sha se ehun sunsun so boy enkomo si medro eda yanim ne yawdia amafo nyina so etie yo mini aba fefe ena de wa hofa man de picture to ahwem o ma ye pa ena enchia kese ebe free Dr. Ba yaso ye ediama ahwefo ene etiefo nyina se nyankopon ya adum se ne betrasia ana na menu abeka no eye wapomoden ene wo se ohunhia wo evise do digana to nyum bi se mo mai hunhia Ghana ma ye wawo dia misra wozu ma nipadua hunhia na unipadua eye wankasa unipadua enye obi dia ana na ma mintu bi nka ncha wo se yale bo na ma bag so se wo ko ba heba misra odi akire ne ntie no vise ya wo na wo famu no onka ho bi enti onka ya wo ne ho no ebe ne wanwa se wutu anamo no akọ bi no akọdwo ayaresa onpesa wo ye obonsam enti na wie ya yatra se na de ye ka cha wo se yare bi a wa asasi so adukuru nipa atiti nipa no se wunya ho adura ana wadwini nyina wo se aba wieye yade we ye kwankro ana wa yade we de obonsam yade misra wo ji Dr. Ba number no ena wie yi na fe yare bi atiti nipadua no nipadua no ama nipadua no tete wa abrabomu no misra wo ji sa number ya nyankopa adawroma Dr. Ba behwew ama sa yare bi e wo nipadua mu no afiri wo so your number no 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba yedi no hon komo na wo kumasi ya tonsu agogo aban hospital kakraka desi won na chi yenwuma panti wusi enmo na abusa obi asa opeba ye be kire omo aba enkran ye was Spinters 18 junction ehon so ubehu Dr. Ba ewo ena wie na me nua ba ka no enipa bebre won kasa mu na me ka kotodwe ho asem na akire wo ebia na me no wo kasa awoto wadwiri nyina ye wo se obi ato adu yalia bi wo bewura kotodwe ni mu a wo na ma obibia mu nyankwanhia ba ya wo betin wo kotodwe mu no wanhwe abekasa obi ato adu eno na se wanhwe ye no anhia nyame ni papa bi a empane ne nadoa ye be ye firi ni padua mu no enya de keto mesra otie ni ye pa ebia na me ma me papa wa bre ewo kotodwe mu enne wo su kotodwe mu ohwi mu ahya ase ye ho no emu yo ya emu tutuwa eno na ya na Dr. Ba se ye meka nkire wo a wutie se wo abai wo aduro efisa kwase buroni a wo ye pren eye machine ye kasa mu so obi kotodwe ho kana yale ba mu a ade otimide ya ye dade ena odi hye mu etu korem eye ma menom ne anuanom mu gu abrochima mu a wo ye nipa be tent ya wa emu be 9 de dade hye wo mu kotodwe mu efise ehwa ade abroni betimi aya ma omo anse ode dade be replace dompe but who sane ba santema mu na Ghana mamu a enipa bia ba nyankopon yi no se ono mfa haban ensa dompe ne kasa mu yare enti nipa bebre every US abepie Dr. Ba so eye abra na nka doctor ahyehyɛ se be yo mo operation de dade akohyem nanso onya adaje ba Dr. Ba so ene kotodwe no ne ho ato no na kotodwe ne yare bi te sa arthritis ekobo wura mu a ekopam yare no kowura kotodwe nim ama wo ko gregre na wo kotodwe nim no ene katre nya butu so ni nyina no ekoka no ema ne sei enti abre bia be wu se dompe etwi dompe kasa ka kasa enti obi wo ade be tiase bia wo so ligira ho a na ne nan ye ne yadendende ne kotodwe mu tutu no mesraw ma me enkachi ena ni da so aba mesraw ba bia wo kotodwe na duro bia e bia chia wo nan no dede aba kotodwe ni mu na mu a na wo so eye gogro ni nyina no na Dr. Ba to ne safra wo se nyagidie se die Kristo di kwasa asennua ne so ema wo ye bo na asennum ni gidie sa ma ne sole ye no nya sa gidie no fa be pie Dr. Ba ya so ye so di be pie ho a emire tie bia dia aban ebetu kotodwe ne so ama yare ne ohaw bia ama ne wuntimi nante no watimi anante etu obi a ohaw ewo ne kotodwe bia mesrew omra Dr. Ba aso ye ena me ne wo kasai ene obi o wa yare sisi yare pa de wo complain ane se da ben na sisi yare wo misoi ebekọ sisi yare da afuei akofa asemu abere me mesrew ene aye da me ka kire wo se ena wutie Sompa Nkomo yi ene Dr. Ba to ne safra wo se me nka kire obi a wo tie mi a wo hwa me se
se usisi na ya oya emu twon se bia bia usisi na che akọ ba bia enka achi na ade ade bia ya ne yepete e ka che on se e bia wachina abre watonuro nanso oyale ne nkwa ama menkyerɛw se watonuro no anumuro a enya aduro bia ne aduro wo betimi anom aduro na kogu yamu no but entimi nkosa wo yare eno na Dr. Beka che o se sisi yare eni nkasa mu yare de wo san ne ho a wo betimi akwa akowu flat a obi empagya wo enti wo sisi na ye oya no emu twe wo no ena awiai de e ka che on se fire number no na fu ani kyerɛ Dr. Ba yaso ye na febra na wo sisi no yenhwaw na wo honto enami no udi nkomo obi anya nkwanhia ama ne namu kasa dompe emu abuse pen enkane no na bi namu bu a ne atam no ne ya pata maame eti se nipa no wo nta akwa no ni experience bi oni ho hwe a de beka chente fa koma ata maame enti na enkrofo bebre ya wo no mu ni dam enso mo de ata maame wo nta ata maame wo nta eno mo adidam enti no be ho kwabra ne namu na buye enso na ba ko asrefa ache ba ko enti okwa no oka wom enye emma nipa dasani ene obi o ha ne nsam bui na mo classmate bi am ne wie school ne nsam bui wampa mua ene ne nsa na twa 7 wo ho ontimi mfa nto ho ni nyina kire se wa madam die abani padua ne ho abra oba de na ama wo sa ekoya sa adwuma dodo sai ana betimi de wo nan ana wo nsa aye enti Dr. Maase se wonya nkwanhia ama wo nam ana wo nsam kasa ni bua ba bia wo so de wani kire eye Dr. Ma ade e ka ho asem bia na nya bibia hu eya haban anyankopon kaaye tro no ka no wo mu se yeni aduaba no ye fa haban ne nsa yare no eno na Dr. Banya hu nimde ene ne nananom wadi wo mu achi akosa sa haban ni nyina ade abedua kumase mamu ane Ghana man ni wiase se wa wo namu kasa dompa buo no fabra ne fa haban to so na ho nto obi achi kasa ne spinal cord mu abiebie me se na nsa wu ma bi bae ho na chi kasa ne mu abiebie ke ekoye no operation doctor na anum to no ka che ne say maame me ye owi a wuntimi nsore nante ne nipa wo kwo nante na aba no anante a e yasem entifu ani kire Dr. Ba ho na matene nka oye bibi bebre ampa ma minitu ana ma obaye achi kasa na ne mu abiebie oda no na anadwudura no obobna no